Enti saa ye pagya wa ma ba be ye o man Ghana na da ho ni nyina osantehene ena otimi pagya ono aman a ehye na ase no otimi pagya obi ma na be ye man ena aban so etimi pagya obi ma na ye man na aban no pagya obi ama na ye o man na o ma asante for the mu me pagya there is obi o ha o pagya o enti o ma ha Abishafo ye mamu nyina hia na so yasan ehia biem baka twa se yihia wo hasia na bra so se yisuande enen so yehia ye ba bisuande bidin edikofe kakare mene ticha kantanka ana asane hia biem nenne ye die ni kire de bia yihia bi fufuro nenne de disia so ni yisuande binim se wori me be ya adwen panita kakasa bi se ahimfutiye bi di de biachi ase bi di de biachi a ene na hwan ene kukuku na hwan ne di akire na hwan ne beda bi achi hwan ano bedi ba bi a godie eno ne ne ehia yesu ahwade yesu kantanka na o sia da ma me mo kwa ba mejo so oyefo nyina fiwo fisi fi amuna ba ye ne asana hia ne yehia ye di nkomo ye hwe sira me kan ye ka ahemfo tie bi di ba bi achi na mpo no se ye kase radio henkukuko anase kingdom ana we monarchy puff ye can kingdom fine ana hin bay anase na fine na dibre se kase we di dibre we kingdom yo ye kase efiase e wo soro pa can be say empire Empire no my kingdoms. And I have a kingdom just say man bodomu or maya ademfua. Now the for kind of mama or son. And so man bodomu no na friend say empire. Na empire no if he mere santin into quantity for Hudi, my team, my family, Hudi, and Jama, Sir Empire, some a from Grand, as a maybe like I said, Demir Grady, and the kingdoms, and I said, among Kukuku, and a Kikaboom, Maya, a Demfua, and a Kikaboom Biblia, not in your empire. You, when you track empire, no now back from Kakra. Na uko kingdom no so yewo ade a friend paramounts in the paramounts no as onya dodo e shawase anza na wetin afro kingdom se paramount it just say the paramount dey be enum isia itu anza na paramounts na wetin afro kingdom say the empire no here kingdoms anza na wetin afro empire zana oba kingdom so paramounts and answer now be paramount so as I said ozunya divisional chiefs are omumu him for omutro and so a shawase omunu kingdom unu paramount na so mo pe sa him for na so nya dodo e wo wase na omo kabomu a omo de o abaye paramount eno ana outra on so na oba a the friend kin paramount no fi wana ko paramount na ye obrempon so nti ye fa amanyina omo ne paramount ne aba obrempon omo no mo hye paramount amanyina na se paramount na se ene ya fa omo no nso ase omo no ase no ewo abrempon paramount na se no abrempon na sa abrempon na se eye edikrofo na edikrofo ase ende na ebi ni ho na pem nti we di obi edikura ho na ahensem epem e wase
ɛna no soro paa no nso so ɛyɛ empire na yɛfa empire no a yɛka sɛ saa mmere no ano abrɛ ase no tete hɔ no na bi wɔ hɔ paa na yɛwɔ aman bi te sɛ Roman Empire, British Empire, German Empire, Chinese Empire, Japanese, Russian, Indian Empire, Ashanti Empire. So wohwɛ nwoma mu a wotaa hu no Ashanti Empire. Ɛnyɛ asantefoɔ na sɛ wɔn yɛ empire ɛfiri sɛ yɛn yɛ asantefoɔ no empire na nyɛ wɔn kasa nti nyɛ wɔn na ɛse wɔn yɛ empire ne wɔn mu a ɛtwerɛ no ɛna hwɛ sɛdeɛ wɔn di bere no si teɛ no ɛne wɔn kɛseɛ si teɛ ɛne wɔn nyanyam si teɛ no a na wɔn de toto wɔn aborɔfo no ho a na wɔn hu sɛ ɛne ɛnan ɛsesa anaasɛ ɛne na pɛ nti na wɔn twerɛ wɔn empire saa mmerɛ ɛna asante no sɛdeɛ empires aguguo no asante no nso so ɛbɛ mmoa wɔmmoa firi empire bɛ na wɔba kingdom nti yɛka sɛ British Empire no sɛ British Empire no ɛnyɛ obiom kyerɛ sɛ obiara king biara nhyɛ n'ase sɛ wɔno mmom na ɔyɛ kingdom nti fɛ kane no na ɔno yɛ kingdom na ɔsesa ada kingdom wɔn a kingdom foforɔ nso hyɛ n'ase nti na ɔbɛyɛ empire na sɛ obiara kɔ nti wabɛyɛ kingdom saa na asante no nso ɛteɛ ɛkɔ kyiri paa ɛkɔ Burkina ɛkɔ Ivory Coast ɛkɔ mari fam hɔ Togo akyi hɔ nti na kyerɛ sɛ kings wɔ hɔ saa mmerɛ nti na kings wɔ hɔ deɛ a na ɔmbɛhyɛ ase deɛ na ɔyɛ empire nti yɛkɔ kingdom a seesei mmerɛ mu a yɛwɔ yi a yɛwɔ England ɔyɛ kingdom yɛwɔ Scotland ɔyɛ kingdom yɛwɔ Wales yɛwɔ Ireland ɛwɔ aborɔfo no deɛ mu yɛde toto ho a yɛba Africa ha a yɛwɔ Lesotho mfa ho sɛ wɔsua ɔkyekyɛ no ayi no mu ɛyɛ kingdom Uganda Kenya Zulu yɛwɔ South Africa Zulu kingdom Morocco yɛwɔ North America Botswana Benin kingdom ɛwɔ Nigeria okay Benin kingdom but ɛwɔ Nigeria ɛwɔ Nigeria Mboshi yɛwɔ Ashanti kingdom nti saa kingdoms no yɛni ɛna kingdoms no akyi no na yɛka sɛ yɛwɔ abrɛmpɔn Broni kurom wɔn frɛ wɔn abrɛmpɔn Duke Duke no yɛ paramount Duke of Cornwall Duke of Essex Duke of Sussex Duke of York Duke of Kent ɛno yɛ aman yɛ paramount ɛno yɛ aman yɛ Cornwall Duke no yɛ paramount na wɔsane fɔ no aba Kent nti na baabi wɔ krom kyekyɛ nkrom sɛ Kanti na gye sɛ ɔman a ɛsua ɛkyɛn Duke man nti na gye sɛ ɔno no wofiri paramount deɛ na wɔba abrɛmpɔn nti Kent no ɛyɛ abrɛmpɔn na ɔmo aba adikuro nti na adikuro no ɔmo de ɔmo akyɛ ɔmo deɛ mu na gye sɛ ɔmo san wɔ ketewa paa ɔmfrɛ no Barrow nti ka yɛmfa yɛde toto yɛ ha nka de kuro na ɔbusuapɛni de kuro na abusuapɛni abusuasafo na abɔfi de no ato ase a yɛsua deɛ mede ti sakantaka na yɛsua tikya yɛbɛkɔ asɛm ɔdi wɔ so dɛde ma mu sɛ na sɛ woyɛ paramount a anaasɛ woyɛ ɔman hene a wontumi ɛnka sɛ da sɛ wonni aman hene ano wɔhyɛ wase a wontumi nka sɛ wode woyɛ kingdom dɛde yɛ sɛ wɔwɔ aman hene ɛhyɛ wase so na obi wɔ hɔ nom a wahyɛ da atete ne deɛ no ɛbɛ sɛ ɔfrɛ no kingdom ɛnso so aman hene no a wɔ ne man mu no koraa no bia ɔmo nso ayɛ nkyerɛ no ɔmo a wɔayɛ ɔmo man hene na yɛ sɛ ɔmo nhyɛ wase nti yɛfa asanteman mu ha no a yɛwɔ ɔsantehene
ya just or borrow a mine so. Na wo krom wo nso wo na wo ye manye ndi wo amanye na wo oburu wo mo so a ndi se woni amanye na oburu wo mo so dia na je se kin no de kin sam no de emma tie na ka we ya kai me be na ka krani yanhwe yamfa ise we din yamfa achim wakwa achim kutuku sa omumi ansa no bidu ba bi ma wo panyi bi ka se achim wakwa hene ye man hene me ye man hene no di want me ka se o bremase ze me ne man hene yo no eye pe from se basa nice wono no one ne man hene ye peniti no want me ka se o ye king king no se ebi a wo di pese ye friend king ezesa aman hene no a wo nyina omo a obeto omo ene omo a opese obobo bi kan wejina bobo obobo na sha aban so mu a ene na obetimi afre no ho kin na this aban aja to mu ansa se eyi osande ne de no a ewo ho no aban beto ndi wansesa na wo na wo pese wo ye foforo ya wo de ntisa ndi ntisa de se wo ye ma aban gitu constitution ne gitu mu se ampa oboro amanyi no na constitution na anya ntumzo oboro manyi so de ene fa manyi ne sa na so ndi me from king bi ti buku so di benti no osande ne no e de no na ono onfra no king ena na sande fonzo mfra ne king e bi se king no enye kasa na emu ma abrofo ena ne ni sanye ena nkrata bi o motrotro bia o motro wase so yeke mo hwese de ti amanye ma ko be science ya hye na 1817 roni bi ba abrofo sma roni bi so ne sande ne medin gita ho no motro o mo san krata sa bu ne friend barish but you say the Ashanti king nti obi de ne sa etimase a na osan ase Emma Ashanti king nti obroni no a king no ye kasa oba ye no king de ye ne kasa na wose enipa no ne san graja na ye king nti de na hawo broni kasa mu no de o de ko na ye de se ye fla no sande na o sande obi an go jina me bin kaso ye king na mbo mo mpese omde ko mkase mo mote ase no na mo fra ne king kambrofo a king odi ko ayi e friends e jama fo kase mo a kone okay anji ro de Ghana ayi for French fo bi ba mo kase anji ro de Ghana ono brother o si Ghana nyina king so eji omo na omo de no to saso wo so wo ho o mbeto omo mfa wo de nto nti fa wo de na sa no kasa me se na nko kase chinjina o ma de broni no ere tutu ne kasa ho no a wo yeke o ma ne yeke broni no na se o yeke yo ndi u free sante hino so ana wa ba amai hino so omo na ye paramount chiefs omo nye kings akakakra nzana omo ye king nti omo we paramount chief afa wade sa we paramount chief enkofo yero bia me kasa o be bi nko show konse we ye king king no ye kasabra tia me bebo na me kasa ye kasa king dia se ni sisi ya wachi mu a na me nim se ye kasa obi ye king na obi o sika kokko obi a tse ka ye nyu sika pere ni fe just ya wachi mu aka pinza ndi free ya man yin no so a yeah from paramount sisi na ade babo fuma na ye ko abram konso wo mo na from divisional chiefs na divisional chiefs no mo na ye krum kasa na ye kana abram pon ejuko dina ba bi na akasa me manu fra no ho divisional chief ono division no de yere kasa division no kasa brumpon ya de fra and now fra brumpon so ana wa ba edikru force enje edikru force no omo ne kuma o mukra yem fosam
enti wo hwɛ ɔmo nyenyam no a ayi kyiniɛ koraa yɛ tuo no wɔsande yɛne tu kyiniɛ a akakraka no ɔba wɔdze bom dwuu woyɛ ɔman nyina wo deɛ no enuru ne deɛ bebrebe no wote wo deɛ no so woyɛ ɔbrɛmpɔn a ebi a ngyemu ɔman nyina ebi a nan wɔsande yɛne nsia so ɛna woba odi kuro so a wo deɛ saa yi no womfa bi koraa saa kyiniɛ kakraka no womfa bi nsi wo so odi kuro wo mu abotire deɛ wɔn de bɔ wɔn ti no a ɛnɔɔma bobɔ mu odi kuro wonya bi ɛno na kyerɛ odi brɛ woyɛ ɔbrɛmpɔn nso a wo soso no ade bi a ɛda wɔn kɔn mu a ɛfrɛ no triangle no ɛfrɛ no adaaboɔ no ɛda wo bo womfa bi ntu wo kɔn mu ɛno na kyerɛ sɛ woyɛ brɛmpɔn ɔman yi biara de bi tu ne kɔn mu ɔbrɛmpɔn fa na nsisi akurukuruwa so ɔman yi biara de ne deɛ ne nan sisi akurukuruwa so odi kuro o kyiniɛ koraa womfa bi nsi so ɔmu abotire so ɛno na kyerɛ diberɛ no saa nokasɛm sɛ tikya kantanka de nkurɔfoɔ deɛ no aba fam paa saa na ɛwɔ fam so ɔkyena bi na ɔmo aman nyine pagya ɔmo de a so enti saa yɛpagya wɔ ama aba bɛyɛ ɔman nyine Ghana na ɛda hɔ no nyinaa ɔsantehene ɛna ɔtumi pagya ɔno aman a ɛhyɛ n'ase no ɔtumi pagya obi ma no bɛyɛ man nyine ɛna aban nso ɛtumi pagya obi ma no yɛ man nyine na aban no pagya obi ama no ayɛ ɔman nyine a ɔmma asante foɔ deɛ mu mɛpagya ɛfisɛ obi wɔ hɔ a ɔpagya wɔ nti ɔma ha ɔkɔ bea bi a ebi a kuro no atu mpɔn ayɛ kɛse te sɛ n'ano yɛ a ɔpagya sunwan na sunwan no hyɛ ɛdom ase na dom ase no a sunwan no hyɛ n'ase nti aban no kɔtena ase ka sɛ obi no a ɔhyɛ w'ase me aban ma me kwan na mempagya ne nipa no pene so a na ɔpagya asante so saa na yɛakyekyɛ mu aman bi wɔ hɔ a wɔn de asante no ɛbɛbɔ mu no na okuta na man dada so nti ɔno okuta na man dada ɔde bɛka asante man ho sɛ asante no mpo yɛ a wɔwɔ tumi no ɛpɛ sɛ ɔpagya obi wɔ saa ɔman no so a ɔkɔ no hɔ ɛne ne kasa anaa ɔfrɛ no ɛne ne di mu no kuta ho wɔn asante ne obi wɔde ebuo ma obiara nti ɔno koraa no fia na ɔkɔ dwade na sɛ mekɔ dwabe mepɛ sɛ mepagya nkuro na ɔwɔ dwabe no baako yɛ na man yena sɛ ɔne dwabe yene tena ase ɔkɔ mampɔn sɛ adwira wɔ hɔ yi wohu na wabɛka sɛ ɔma yene nso ɔnyɛ man yene ɔyɛ mampɔn yene berempɔn sɛ ɔkyena bi na sɛ ɔyɛ ɔhene a ɔhyɛ man hene ase ɔkyena bi na sɛ ɔsandehene sɛ mepɛ sɛ mepagya adwira wɔ na ɔbɛka ɔnsa mampɔnyina bi ɔnkɔ pagya dwira nso ɔde ɔman no nyinaa ahyɛ ɛfa hɔ ahyɛ mampɔnyina nsa nti ɔde agya no wode ade gya obi na wokɔfa a sɛ wobɔ no amanneɛ nti ɔbɛbɔ no amanneɛ ne no bɛdwena ho na ɔpagya no na mmom ɔba Kumase a nkuro no a ɛhyɛ n'ase no ne nyinaa no Kumase man no ɛneɛ ɔno a na ɛsan daa no sɛ Kumase man nti ɔpagya obi wɔ Kumase a sankware ɔpagya bɔɔso na ɔpagya bi so ɔmo nyinaa ahyɛ Kumase sɛ nkɔm kɔ pie mampɔn anaasɛ adwaben anaasɛ kukufu anaa ɛyɛ nka wɔn mo bɛka ansa so enti ɔde anigye ɛma ɔno ara no nkurɔfoɔ a ɛhyɛ n'ase no ɔde anigye ma enti woba asante no a aman no a yɛwɔ aman bi a wɔn din dada aman akɛse amankukuruko sɛ ɔhwɛ wɔn ayi kyerɛ bi a wɔn hyɛ ntakra kyerɛ no kora kurokuro ntakra ɛna wɔn de ɛyɛ aman yɛn no nti yɛsɛ wɔyɛ ɔhenkukuroko a kurokuro ɔhantan nti yɛwɔ amanseɛ ɛnyɛmfo akokuroko ɛhyɛ amanseɛ no mu yɛwɔ adanse ɛno ɔno ɔda adanse aman no nyinaa no na ɔmo aman no deɛ ɔno no ɔwɔ adanse ɛboa yɛwɔ aman nson yɛ a ɔmo boa adanse fɔmena
hene ya wo nyina agye atum so ne ɔman ne ɔmo boa na mana ahwɛ ɛhɔ nti saa ne nti ɔno san ɔmo so awie a sɛ ɔmo ɛɛboa danse ano masa aba mase na danse nyine no a wɔhwɛ ɔmo nyinaa so na ɔno nso adi ɔmo akyi aba abɛsoɛ but baabi wɔ hɔ nom a nkuro no bi wɔ hɔ a ɔno deɛ ɔmo nyɛ saa ɔmo so akyerɛ no ɔno ana ne dea nti ɔmo so akyerɛ no ane no ano nti yɛwɔ ayi yɛka amanseɛ yɛka adanseɛ ɛna atwoma sɛ atwoma no sɛ ɛka kumaseman nti wohwɛ a wobɛhu sɛ atwoma ɔman nyina bi ani hɔ ne yɛbakɔ abere ɛno nso ka kumaseman nti ɔman nyina bi ani hɔ ne yɛba ɔdotobiri yɛyɛ bɛkwae ne yakobu fam hɔ nyinaa ne yɛba ahafo ɔno ara na pagyapagya ahafo nyimfo no a aman nyina bebree hɔ ne yɛkɔ asante akyɛm ɔsante ne mu ahwɛ sɛ na ɔmo ɛka kumasɛm nti ɔpagya ɔmo ano ara no sɛ ɔpagya wɔ ɔsɔre yɛ a na ɛtire so daeɛ wɔ sɛ ɔpagya ɔne obiara ni sɛ ɔkɔka kyerɛ no ɛfi sɛ ɔmo ba kumase dada na ɔmo a ɔmo mma kumase prɛko apɛ ne deɛ ɛneɛ ɔne ɔhene a ɔda ɔmo ano na yɛnya aman akakraka wɔ ɛsie no yɛsan wɔ aman bi a ne din ɔman ne din ɛne ɔmampɔn no din ɛyɛ pɛ ɔman sisɛ mampɔn mampɔnman ne mampɔn ne mampɔn wofa ayi a dwabenman ne mampɔn ɛne dwaben wofa kokofu man ne mampɔn ne kokofu wofa ayi asomnya ne mampɔn ne asomnya nso ta saa nti yɛwɔ bi saa kumawu saa yɛwɔ bi saa ne yɛwɔ bi nso a ɛno nte sɛ amanseɛ wotumi anya aman nyine bɛsɛ du koraa wɔ amanseɛ hɔ nti amoafo bɛkwae amoafo adankranya asuo mu asaman okofu kontenase wɔn nyinaa wɔ amanseɛ hɔ so ɔmo sɛ deɛ ɛde hyɛ obiara de ne ho ɛso hyɛ kuro baako wɔn yɛ ɔman baako mu a wɔn nyinaa ɛte aseɛ yɛba ayi a asante akyɛm a aman pii wɔ hɔ yɛ a ɔsande na apagya wɔn ayɛ a wɔn aman yɛ nti sei na aman yɛ no nso te ansa na yɛba wobɛfa ɔman no a yɛakeka no saa sɛ bi a mampɔn man nti yɛbɛfa mampɔn man nso a ɔno nso wɔ ne nkurɔfoɔ a wɔne wɔn bu mampɔn man nti ɛno nso akyekyɛ mu abrɛmpɔn na ɔne wɔn ɛka bom nti mampɔn ɛyɛ mampɔn kyerɛ sɛ ɔwɔ aman nkumaa a yɛfrɛ wɔn abrɛmpɔn a wɔn hyɛ n'ase ebi ne adwira ebi ne afidwa ase ebi ne gyama ase ebi ne apaa nti wofa adwira no a ɔyɛ mampɔnhene dɔntɛnhene san yɛ adwirahene ɛna wofa afidwa ase a ɔno nso so ɛyɛ mampɔnhene nifahene san yɛ afidwa ase wofa gyama ase a ɔyɛ mampɔnhene benkumhene san yɛ afidwa ase hene nti yɛba adwira a adwira wɔ nkuro ahodoɔ ɔwɔ nkuro maako bɛyɛ sɛ aduasa ne akyire yɛ a ɔno yɛ ɔbrɛmpɔn no wɔn nyinaa nkuro buburo aduasa ɛne num wɔn nyinaa ka adwiraman nti adwira no a ɛwɔ hɔ nom no ɔno nso ayi adikurfoɔ yɛ a wɔn mu oduro ɛna saa adikurfoɔ na wɔn mu oduro no ebi ne ɔman bi de sɛ bonyom ɛwɔ adwira wosi wɔ a wɔbɛka sɛ kuro kakrakaa bi na kuro kakrakaa nso ɛnso dibere mu no ɔyɛ ɔhene oniru ɔhene gye sɛ ɔnyɛ brɛmpɔn gye sɛ adwira nyine apagya ne ho aduru ɔman hene na ɔno nso abɛyɛ brɛmpɔn nti bonyom wɔ hɔ kasɛe ɛwɔ hɔ baba so ɛwɔ hɔ yɛfrɛ no sɛ nkuro foforɔ ɛka ho nkuransa
ya edwira wo nkuru bi a friend nkransa anye nkransa maye amano ɛno nso yɛ nti yɛfa edwira fa wo ya ansa na wɔn nso a wɔn yɛ abrempɔn kɛse a wɔsɛ bɛ nya wɔn twɛn agye ɛyɛ friend sɛ no aman wɔn no aba bɛdi di brɛ bi te sɛ edwira hene abɛyɛ abrempɔn wɔn nso fa wɔn ase no nso adikurufo ɛhyɛ wɔn ase nti wofa bɔnwoo no a wɔwɔ adikurufo bɛhyɛ bi a nson ɛwɔ n'ase so wɔwɔ wofa kasɛɛ a ɔno nso wɔ bɛyɛ num ɛhyɛ n'ase wofa baba so a ɔno nso wɔ bɛyɛ nson anaa nsia wofa nkura nso a ɔno nso wɔ bɛyɛ mmiɛnsa wofa amananu ɔno nso wɔ bɛyɛ nson anaa nwɔtwe saa nkurɔfoɔ wɔ anim nyinaa hyɛ wɔn ase nso wɔn nyɛ abrempɔn wɔwɔ nkura bebree hyɛ n'ase deɛ nso ɔnyɛ abrempɔn kyerɛ sɛ ɔno ankasa ne wura no a ɔhyɛ n'ase no ɛna ɛyɛ abrempɔn nti sɛ ebia mpaeɛ na wɔrebɔ na wɔretwɛn sɛ ne wura bɛba bɛyɛ man ne no nso bɛyɛ so nti ɛnyɛ saa sɛ wosɔre yaa wo sɛ meyɛ abrempɔn ɛnkyɛrɛ koraa na obi ɔpɛ sɛ ɔyɛ king nti ɔyɛ sɛ ne ɔbɛbobɔ aman yɛn nti ɔtwerɛtwerɛ nkuro no bi diaa na ɔyɛ sɛ ɔno ne hɔ deɛ ɔbɔ wɔn aman yɛn ɛna ɔde bɛduu national house of chiefs dabi ɛnyɛ saa na ɛyɛ no ntumi ntena wo baabi a wɔteɛ na wonsɔre prɛko pɛ sɛ wɔwɔ santehene deɛ a ɛhe ne yɛ wode ba a yɛte aseɛ na wonyɛ santehene deɛ a gye sɛ aban ɛno koramfo aban no ahu obi wɔ hɔ na ɔdi man yɛn a aban no ɛde bɛba national house of chiefs ama wo no a wopɛ sɛ obi nyɛ man yɛn no wadi n'akyi aba national house of chiefs hɔ abɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔwɔ mmempɛ so aso aban pɛ sɛ wɔyɛ no man yɛn mɛprɛ so sɛkɛtɛnka mame fa kɔ ɔfikura afe apem a hankono aduosia nsia afidase a wɔka sɛ yɛ n'amampɔne fa hene yɛsɛ biribi si ma ɛbɛyɛ no ɔman hene na nneɛma akyire ɔsan bɛyɛ afidaase man ɔsan bɛyɛ afidaase kɔ sɛ biribi saa si a sɛ amanyɔfoɔ ɛyɛ biribi saa ɔhene bi ba anaa yɛbɛtumi adane no anaa yɛbɛtumi adane no kyerɛ sɛ aba no yɛ nneɛma saa wɔ asanteman mu wɔnhu santehene wopɛ sɛ wopɛgya sante obi yɛ no man hene wɔ asanteman mu a ɛsɛ sɛ ɔne santehene no aman hene no hyɛ n'aseɛ no ɔno nso tim bɔ aman hene no ɛdi nkitaho ma no gye tom so nkɔ santehene gye tom mu a ɛnyɛ ne sɛ yɛsan wɔ m'akyi no nti sɛ nipa saa no obɛdi adeɛ no na sɛ mfa sɛ ɔfiri mu a yɛbɛpu n'akonnwa anaa yɛmpu n'akonnwa koraa sɛ man hene daabi sɛ akonnwa de yɛpunu no sɛ ɔman a na wodi so ayi no sɛ na ɔyɛ brɛmpɔn a yɛpunu no sɛ ɔbrɛmpɔn woyɛ ɔman hene a yɛpunu sɛ man nti no ɛna sɛ nkonnwa a yɛpunu nyinaa no wonya gye ɔman hene no a ɛkɔ n'akyi kɔfa obiara bɛyɛ man hene nti deɛ odi ne kane no ɔno nso nti yɛbɔ ɛmfa no sɛ mmerɛ a na adwe so ɛnyɛ man hene no ne nhemfo nyinaa sɛ sɛ yɛka adwe so aman hene aba kɔ a ɛfiri baabi a ɛfi aseɛ abusuafo na do afa maka kyerɛ sɛ yɛhyia sɛ yɛna yɛhyia deɛ mani sɛ kantankanda wɔ ha sɛ yɛhyia deɛ yɛnkɔmmɔ hwehwɛ mu nyinaa kyerɛ sɛ ahemfitiiɛ no ebi de dabi akyi ampa sɛ kantanka ma menhwɛ wei yɛaka mmarima yɛnhwɛ ahemaa nso yɛda ɔhemaa ne ɔbaa panin ntam yɛdedi kaa na ɛbɛhia sɛ yɛbɛhu sɛ yɛka sɛ obi yɛ ɔman hena ne hemaa nso de sɛ ne hemaa nso yɛ ɔman hemaa obi yɛ ɔsantehena ne hemaa de sɛ ɔsantehene hemaa yɛ ɔsantehena ɔsantehene akyi no na aman hene nti aman hene nso aman hemaa baako yɛ ɔman hemaa woba abrɛmpɔn a
wɔwɔ amanyɛ no ase a na wofa asante kasa mu deɛ a anaa twi kasa mu deɛ a ɛsɛ nka yɛ ɔbrɛmpɔn baa ɔbrɛmpɔn baa ɛnam sɛ bɛrima no yɛ ɔbrɛmpɔn nti no kane hemaa bɛyɛ ɔbrɛmpɔn baa na wokɔfrɛ no ɔbrɛmpɔmaa na kyerɛ sɛ obi din so brɛmpɔmaa ɛyɛ obi din na mmom ɔbrɛmpɔn baa deɛ ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ ɔbrɛmpɔn ne gyina no yɛ ɔbrɛmpɔn ɛnso nananom na wɔn mu ayɛ no sɛ woyɛ ɔbrɛmpɔn a ɔhemaa no wɔn mfrɛ no ɔhemaa wɔn mfrɛ no ɔbrɛmpɔn baa nso wɔn bɛfrɛ no ɔbaa panyin nti mpɛn pii no yɛa na deɛ nananom deɛ duru mmerɛ bi a yɛsu kyerɛ wɔn na ɛnɔɔma a wɔn ahyehyɛ no bi a wɔn ada ne ani nti su no yɛbɛtumi asu akyerɛ wɔn na yɛntumi nkɔ hyɛ wɔn sɛ wɔn mu nna na ɛho sɛ duru baabi koraa no yɛa na ayi abrɛmpɔn maa no yɛa na wɔn nwiinwii wɔn duru baabi a yɛsɛ wɔyɛ ɔbaa panyin obi sɛ yɛ hemaa wɔka hemaa koraa na obi bu ɔfo ne adeade yɛsɛ dabi mo nsa nkɔka sɛ na wɔayɛhwɛ a wobɛhu sɛ ne hene ɛyɛ ɔbrɛmpɔn ne hene ɛbɛdu sande hene anim a yɛfrɛ no ɔhene dɛn na ne hene no a ɔno yɛ ɔbaa panyin no ne sɛ nka ne hene nso ɛsɛ yɛfrɛ no bɛrima panyin nti nananom n'anim di ntia wɔyɛ saa na binom ka sɛ sɛdeɛ ɛnyɛ adeɛ sande hemaa nti ɛna yɛmpɛ sɛ wobɛduru ha a wɔbɛfrɛ wo nanso no koraa nananom ɛsan ɛsesa no a ɛnsɛ hwee kyerɛ sɛ ɔsande hemaa deɛ ne din asante no ɛka ho no nti ɔhemaa bie ne hɔ yɛ a wode no toto no ho a ɛbɛyɛ yie nti sɛ wɔbɛdu Kumase koraa na ɔsɛ meyɛ mampɔn hemaa meyɛ asumnya hemaa sɛ ɔno nso wɔde biribi aka ne deɛ no nti ɛkyerɛ nsonsoeɛ a ɛda mu ɛno nso deɛ ɛna meka no sɛ nananom ɛna bɛka sɛ sei deɛ ɛbɛ no na nyɛ me deɛ nea menhunu ɛna meka ne deɛ nkurɔfoɔ ka ɛna me nso meka ɛba saa a nka ɛbɛma ɛmaa no ayi no a asɛ ɛkɔ fam bi no apagya nti saa ntɔkɔkyere a yɛ a ɛkɔ so wɔ amanhene no ne amanhemaa no ɛhɔ no sɛ wɔn mu abrɛmpɔn no de yɛfrɛ mo ɔhene na wɔn abrɛmpɔn maa no bɛduru hɔ nom a ɛsɛ mpene bi sɛ wɔkɔka sɛ ɔbaa panyin ɛyɛ saa deɛ ɛsie ne sɛ Ghana no ɛda hɔ kakrakaa no sɛ ahemaa no kɔhyia a na ayɛ ne sɛ ahafoɔ ahemaa no ɛɛmmoa so ɛfiri sɛ ahafoɔ ahemaa no yɛamma kwan ameamfrɛ mu nso ahemaa bia na sɛ wɔn akɔhyiahyia Ghanafoɔ ahemaa a wɔn no nso yɛ abrɛmpɔn maa ɛfrɛ mu ahemaa yɛ sɛ akwan no si sɛ wodeɛ no ɛkɔ fam saa nti ebia nananom ɛretie yɛn a na wɔn tie yɛn nso ebi a wɔn bɛsesam kakra ama sɛdeɛ nyɛ ado yɛfrɛ obi ɔhemaa na ɔyɛ ɔbrɛmpɔn baa wɔn mfa no sɛ bɔne bi. abusuafoɔ mmeɛmfa ne nkɔmmɔdetwi no nyinaa nsi wɔ ha sɛ na yɛmpɛ da foforɔ na yɛmfa so sɛ nti ɛne sɛ yɛhyia sei na yɛsua adeɛ a yɛsua adeɛ sɛ bɛyɛ na nneɛma bi a yɛnnim no tiɛ kandakanda wo ma ɔbɛboa yɛn ama yɛn. Miden de Kofi Kata.